Non sia ye tosumie no abo ahasenom eye Sompa TV so ena akwa ye brother December bo so me de tosumie nsa no ensemu ekotwi ko brema de nsentrefo akrukra kope ama eye semufo atenase asone so no ena ene enwumre mo sonfo ohene ire maame ekua yeboa esiama bronya matenase a mede ma no begu ho asewde ama mo ensem no ebumfumpa edi adencheche edi afa Sompa 93.1 FM so afa Sompa 98.9 wosunyane ene ne mpotamo ena Sompa 90.7 wonum kramo ewon kranza ya woto de ama dehye wopono poye mantemo ene nkroto ya etwa ho ahia ensemo a eba no de bedi mo tintiman no ebi ene se abato ya nwada special voting no ekoso ewo bambo adwuma yefo ne wono onbo die tintima wa afia bato mu no BBC ye enam sayo sunte no shraj edna no atom bi trese etia emra yaso netie emu ensem sanso ena bambo adwuma yefo ya enei wonum abato na chi ohwefo nya wodo kwatim na watwa kre no ode ababeto abonten no dwuma ye ni bi ya wono so aben ewo bambo mu nsem no wono so akasa eden nsem atudwa na prosifo ahyasie enu ada wote krarete brahuma so otufo setu abebio nyam kese bra wo konkranza na wo bata no so ene tachima potam wo ene abo toto ye koso wo no empanyimfo ya wonom so bambo masomu a wo yemu enhwehwemu na dan kwa akufo ado na ebi se Rajon Drama ni Mahama se yenka ne akrabra wo bedi adwan so no wantimi ama na anyina so a wase wo babie mu no wo ba be ye den no no so eho ensam no ye de ba abedan wo wasato to bi e de amaye Ramahama ni nyina no eye ensam a wode ka kire Ghana fo se yenhwe ena ya anyamfo so ankwankoto aba no amfa ama no na ye Rajon Drama ni Mahama so ne wa be gro de akira sante hine papa chese wa babie mu akumasi ase no asante matama aha be ye fe etese abroche sami afofro binum eka ho ena enanwumre 21st clinic the sciatica expert for one maso yasene ya de ebre wo 3 herbal center enso the 3 cold cups no epia yen ewo emu sisi yade ene eya yemtim na drop ekopeno no express group say wakwantu owu nsem gina dafa beda no fi say krokro de John de enya de a wo be yo bie Sompa che de eno eye ekunafo enyanka ne misia ayya de yata one media foundation ye de ama wonum ne prince aso ne ntini bronya braimu wada Roma beka ye ho na ye ntimi enya ne ma no dodo a wabla wode mo anwa entade ahodo ne ntoma mpaboa de wo donsem no de ma mobile money krampo na ye beje wada Roma we de agiaba no ne send wo de SC 0598 459802 0598 459802 and 0241 272990 dear beba a blessed foster na setara one media ebusia edwumako ya da Roma ena wonom so epian ama ensem no ye de adai mo Facebook no edijuma Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no Sompa TV abefo online so faso netie yen na ekotie nsem ne biken ka bi free wo www.sompaonline.com afeyenje bread na ensem se ne sitie no yentime emfa emamo se de a free special voting ya enura da bambo adwumako 43 ya wonom so ne behwe bambo ho nsema wa afi wasi abato mu no wonom ekwaye yensentrefo binum eka ho afi adwumayefo ya electoral commission so wonom edidwuma ewo ho no na dodo na so eta ekire bi ya wakoto wo maba fefefefefe na sa wode wani ehremu ewo ayawa so west wo gwan abato mpesua so amahwe bedwene ya wo ho mami Lydia Hassan yade a ose yafrupa woni yemfa nsha benu ntino wonu ma okoto santini titru prosifo ene bambo adwuma yefo no yade a wose omunyi bibi kakra ye aduane emfa mo wano so se be ya won so mu be yedu na aba no okotim a watimi akwakotim na kokodro so asem we se beto dwa no na Commission on Human Rights and Administrative Justice ye twanitia efre ne shraj no won ma ba bonte just said the ma me Lydia Hassan ye no etia amamra ekwan bi so no asa wo ye keta hyehyɛ pro ye kanka ne dream die
ama nakoso wa abato ne no so de enya ade aga na mamra no ema ho kwanti no wakasa de afa ho Dr. Joseph Rita Rita wono na chese wo ye panyi kwantrefo ya Shraj wotua ano yenko na yenko tie ne nsem wo de tuja. It's right to treat us as the legal term, to share food, to share money to anybody in the queue in preparation to vote, tantamount to corruption and an integrity issue. So having seen that could happen even to security officials, we have always assumed that will not be the case. It never happened in the past, but this time around, it seems it has happened. So we will factor that into our next election. Right? When we wait, we get the evidence. The evidence will now be presented with recommendations to the appropriate institution that has a duty to carry it out. In this case, Special Prosecutor has the role to play because of the particular allegations that are involved in this one. We are looking at corruption and corruption related. Ewusia Dr. Joseph Rita wono ene panyi kwantrefo ya Shraj adwumako no wotua ano nensem no wamano ampemu a woto so kyerese ne yekasei asem no akodi content kre ehwehwemu eye special prosecutor nanim ya yerwa kisia jaben wotina so no wa yehwehwemu na kyese kobasa eboma mi lead ade asane amamra ne tie no na wode ho emra no timi awentene no ne no na Dr. Joseph wo kyerese sana motuo ya yerwa special prosecutor yerwa kisi ejaben ene ne dob no eye no wofoa wonom sumpo no sa prosifo ne bambo adwumakuofo a wonom so ye de aduane ba ya wo mugi ye no so no asekosa kakra ewo wo madwuma ye ho. How can you come to exercise your franchise and somebody gives you food which you don't even know where the food is coming from, and you take it and you're happy that it's okay to take it, particularly when you are being given the opportunity to exercise that franchise in order to go and secure the environment on the seventh for all Ghanaians to exercise their franchise. And you started it on a false note. What happens if you go to the field and other people come to share food to people in line? Are you sure you'll be able to cause any arrest? Because you don't see it as a problem. That is at the level of the individual officers who were in this situation. But to the not only Ghana police, but all the security agencies, their leadership. Rita Joseph Doctor ono ene Sraj panyipa ya wono etua no ene ekotie no afei yeremo ewo bambo dwumeni ebasa yenhye kwadare ewo bambo hu nsemu a wono so ntimi nyina kwa emfrimu yewra osabute Abbas wono so asem kro ya wodna no atomu bi ebisa se ede ebe kra na ekoso ni titiri wa yabato hu nsemu yi wo hwe ehhehye ya hodo ne mra ya bata ya mamra no efa abato no ho a eni kwan se de ekoso ewo ayawaso no ebi etimi koso ni titiri mpo ene se wo bia kwa akotwa wono ankasa na bato ba bia wotim fa ye no obehu se wode phone na watwa na kyese wode aba beto abonti amanfo nhwesa na aye den wose wese nyina no ye nimgu asesem eni nkuguo nsem a eni kwan se my Ghana yetena se ema ne be folefole yente no sa bambo adwuma ekuofo ya ne titru aya waso wesu ogon wene ne mpasua hodo so no wonom kotwitwa wonom so abato ya woto ye edi begu amansa fidie ntenten fidie so ene ekọ enchinhia no wose enya ade a yehwe se ebetimi atoa so wo mu se beye den se wonom a wodi se adwuma no yebechi wonom de na so yenhwe na entotoye bi wo ho a yenye entoto My Ghana, I did back law enforcement. Say, no, I friend in Ghana, you begin also. And I won't say, I'm only two says, we didn't bring them as well. Normally, this one, really now, you know, this is here, media, and I'm done, so I know. In fact, all the category of performance, you expect, say, at that level, no, Sunday, or maybe a pen person, maybe, or maybe, Sanya, maybe, for. We
nkɔfoɔ election day EC officials come on wɔkɔyɛ signing officers ni other attendants or other police stations, security services, journalists, and other groups are identify themselves. Election day. So it's expected that they know better. But unfortunately, in America, we are in a society law enforcement and non-existence. If I may even say that. And even if we enforce the laws, just about 10%. It's about ensuring, say, and when I use now, you did this. So, as in the one more quarter of the track, another visitor. Is the honorable Adansi, the other creator, and the command. Including money. If in order to prevent all these money practices, corruption, also the take me from the bathroom. You have waiting. Security experts here Osabute Abbas and Yako Eko Tie no Wabra no ne Sompa Kasia for Etwetwe enkomo na enrada asembi esie ya na eni nyan ya eni kwan so my Ghana baby a yedu 21st century yetna se ema no ema nchine yenkomu na ne nyina dane se otekra re bra ni kru enwoma so se to baby onyam kese otumfo eyade a wodne ni kire mu ewo nkranza ene ne mpotam ni nyina no eno ane se wono akasa ne ho keni nana eye keni ya wotosumienu omahema ya no wote adwaso de ma de hye omo nkranza no wato nananom ewo akurase ekwa akwaji na home e de atwen eye ono akasa nananom na bra na eyiyo no ekoso na otumfo se to ababi onyam kese de ni kire mu ekwa akokra na yire kama man baby pa adano ene wonom kwa akato ne bro na waduru tachime kro bia ye fra no tano so no ena wonom gina ye amamra ne amane kwan so no na wose wotimi ye bibi ede nsa egufom na no mu no ena ebeto odwa se ekro no mu chemienu se hu efa se wonom so motumfo efa se wan de wosom tachima hene wose ade yo ekumfia me ya wotoso nan na no ena eye basabasa kakresi ye ya chese wokwa yiyo na woba no pempim tuo bi ekoso ya chese wi akire no tachiman wonum duru wo man hina himfie nanim ho pe ene yesi abototo tuo nyina toto ama otumfo se to ababia ni chidomfo ya wone wonum koye nyina da boss a wonum tim na busia se wo hwe Sompa TV a ne da so no brekwa na ko Facebook ne ko hwebi eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 ene ya wonum bobo glass ne farmer driver ni ana hyenkani ne kura no ebi ko gugu ne mpaboa mu ne tirimu ni ade a ebi kura so play na bom onyankopon edi ye ho afofi yante asembo ne bia se wokra bia to neno ena eye bambo adwumekuo enso aso asem Ghana Police Service for esi enhwehwemu mapafiko ye esi ase no wahya ase e de ehhehye so na obi a ne ho bebon sa asem wesem bi obeso ne pechi de emra no baabi ese efata no wobehwe na watimi e de nagina ho na watimi e de asotwe mu oden so etimi ama ne beye nseda ho ama ebi amra bi a eni achi ye wo yanim no se panyi bi etwemu ana se dom etwemu a yen kasa misumwe tribalism ena ahenie kwan so ena we na miwura we na emiwura na enkohwe enhwie moja nwunte no de aba kire ewo prosifo so adwumam efa asantehene otumfo setu ababi amiam kese no ada ena ebunu east kropon mu tachiman o twem wo ho de esi ye no ho no ena yede amamo no Sompa TV sunie Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ena Sompa 90.7 yumre no sebrem kase no ena yede esomo no yenwura amanyosemwen na dodan kwa ekofo adoma panyin enso atoto bi e de amane frankakita for the men DC chinebata amanyoko no yewra John Dramani Mahama na wache se John won sa ba bia me wo ba be yedai Ghana for the to me ehye wonsem esam wadwuma bone no wadwuma na enso eninte no enfie na pepepe ya ntoa wo so ene ye wo nkonsam a wo fira ban mu na ba wo bai e de ba de pa na wo hwe ne mu se Ghana for wo be ye de ama wo abato mu na wo ba wa be ye ne ama troka wa brem pipi aban no ahyehye ne yi ana na wo kire se kane abesia ba ya adehye betimi de abo ye ho bra e wo ya dwuma mu na nyinam kane no se ye Ramahama ntimi ama na megina so a ba wo ba biem no obi se odi ba de pote e na wo ba behwehwe Osi bibi wo your friend 24-hour economy 24-hour economy
roadmap bia man betre e kwan ye be fa so ababenya 24 and once year 24-hour economy. You couldn't keep the lights on in the 4 years in which you were in power for 12 hours a day. How are you going to run a 24-hour economy when 12 hours a day you couldn't keep the lights on? They say, oh no, not funny. Ghana for our referee have short memories. Your cancer, no, say they see the breast of Obia referee. Well, Ebia, baby referee, the business so there, the referee na efrenja. Mampenyi na dodankwa ekufo ado tema west about one pesia so ne nto abaya ode hihye so e won krampomponi mantem no ena ensem a eto dwane yede bi nso adan mo no na ne kasa ne mo no wamado apem wada wowura mu biemu e de kyereye se wono akasa no wo hwe ne ma ahodo ya wo ba ye wo ba be ye pa na ganafo yakwayamfo nso se yeto aba no e de ama NDC amanyoko ni titru ene ye Rajon Dramani Mahamadea na chese ne nsapa na besi form e wo Ghana fo ho sanse MPP aban ba ye wo hwenhyehyɛ ya hodo policies awade aba ama free senior high school ne ni titru no etimi aboa nkwada dodo na ama nwomesua etu mpon atai my Ghana e de se ye chibrem se ne tete na sitie ya waba be pagam ama wofo ene ahwefo nso wan ha wonom e wo kwan bi so no yenhwe na yentimi mua ento aba enfanye bambo enfama free senior high school no wa bra ye nyina da yakoto sante nyame ya adom adame mendai na yakwakoto aba no e de etia ye Ramahama. A lot of criticisms of the policy. We can't do it for another 20 years. You between 20 years. That's about that time. That's our man said, we're not ready for it. There's no money. It's big. And then one say, and now Ghana for us so more. No one who say Ghana for us so more. And then there, what I don't know. Also, I don't know they do free senior high school nearby. What way be that? What way be that? Mama, I know son on the buy. What you went in yet, you went in young, and then they all say, Una de buy. And you know, it's now for to your hopeful. Ye pecandinia or no, or can't yes, and nay and yes, or can't no, nay and yes. No beer and nay yes, or china no. Flip, flop, flip, flop. Flip, flop. Yeah, you pecking the only now painting and she said, yeah, more man in here than no and a man for man acquire obey. You'll be a tempia or Darinano. Additional said we put over 12 billion CDs into the free senior high school project, and it is paying dividends. Because in STEM education, TVET education, are now full part of our educational architecture. Temahakra, there's an important STEM. Ekufo ado ena yeko ekotie no adudu de do adu show boy saka akra bi na memo na kwawie yenti no odase thank you tonomo ena wode ensem we say etu dwa no na ye free ni nchen na ya fa ye ne enchiremu ewo menhie fiem enne na nya afede agropɛ ni behwe wa bra ye Rajon Dramani Mahama na nto aboya wode hyehyɛ so wasante mantemase no pinti asase na hokwa ekrobia nso sanse wo rent no enne wode ne drum no ewo enimonyam hyemu ewuramu ewo menhie fie wa bra tonfo se to abebi onyam kese so etena se wa bra na ne nkonwa sofo atwa ne ho ahia no ye Ramahama ekogina wonom anim ede nsem dodo na ye na niso ade hu nsem eto wanim esre na nanom se adaroma one time na chi se be ya wo ba ne hyehyɛ ya pa ya wo so betimi ama asanteman adana koma pono so ahyehyɛ niema ewo puntuo kwan so ama enne adwadefo koranya baabi entena ni dwa Ghana fo ni titu ni asantefo anasa asanteman ya brabo aye bisi basa wo puntuo mu no wo besa baabiem no aba be hyehyɛ se be ya hotɔ ene yedie nso ebetimi aye ye nchefa for Asha Senate for line in so Mushe watching and they call 94%.
na ɛkaeɛ no ne kwan a ɛkɔ Ebuakwa a kyerɛ sɛ aban we baeɛ a ɔmo asom ɛbɛsi nnɛ mpo ɔmo nwie sɛ woyi Greater Accra ne Accra capital city ɛwɔ hɔ a Kumasi and Asanteman and they are the second most populous region nti sɛ yɛboa na Asanteman yɛyie na Asanteman de ne ntoma pafra ɛbɛka obiara ɔte Asanteman mu a nti na you can count on us sɛ mmerɛ bi a yɛbɛba abɛn mu yɛno ɛbɛdwen Asanteman nkɔ so menim sɛ medeɛ mɛnhyia ɛyɛ me fie nti mmerɛ bi a mepɛ bi a metumi ba ha na mpɛ sɛ meda ase ɛne advice ɛyɛ a wɔta ama me na sɛ nyame yɛ adom na tumi bɛdi me nsɛm na mebɛdanam ɔmampanya sɛ na menem ɔtrae ɛmmoa wɔ maa me aberɛ a yɛsika asɛm na ɛwɔ so wo so kakra wokɔ wadamfo Wilkinson hɔ wɔna phase 2 na anka yɛwie yɛakyɛ nsɛ ne amanyɛ ɔsɛm a delay sa airport phase 2 no terminal no contractor yɛde mayɛ ɔmo so gyae adwuma no ɔmo hwehwɛ mu ansa ɛhwɛ nnan ɛna ɔmo gu so ansa na yɛbɛto aba 2020 ɛna ɔmo hyɛ ase ɛnra nano mebɛsi airport ɔhwɛ a still apron hɔ ɔmo da so ɛsiesie ankasa airport yɛwie yɛakye saa nneɛma nyinaa ɛyɛ nneɛma a ɛhia for the second largest city and the second most populous region in Ghana. And now Ghana Maya now it was said in the second largest city. Now Oko we are city Ghana. Yawo and Kroa and Yakro also a second largest and third largest. Na emrebia Njani de she kronkron ya woti jata uma so press redie Yerua John Dramani Muhammad okita Frank Amudiamendi si amanyoko no akwakoa no ewo edame menda batuo ni mo no ena eneme nhye mu okoda sansem wese nyina ye nani suade hunu no ede etre na nanom na ye kwa ye nimu a na ye remo ewo Dr. Matthew Poku Prempe Frank Akita fo abedi etrede ma NPP oso kokoko amanyoko no ene nanu anu ode kopie mu ewo eye kofo anoche aban aya sabia na asemu ode kotu dwa wo ni nyina no eyefua ni nyina ne se wo hwe nyalewo ahodo ye nei etimi ebunka mafa Ghana fo adehye binum so a ebi wo ho anache se ejensemo etintwo ni titiru enne ba ko a eyesa ho te bia wo sa atechema kidney failure ni titiru no wo kire se to da bia ye na ha adwen efidie krampa bi beda so sika wo betua no ya na akwakoye boachi bidin enu ntini bo hye na wono de wo hye se ebra na danko akufo ado wo hwe ni mu kwan se nyame ya adomu 7 December abato na chi no wo bekita na so bejai akonwa ni mu ede ama ye raba omia no ye raba omia eba wo ba behwehwe na watoto enema ye sebe ya National Health Insurance no apomodin si achi ba no obehwe na watimi aboa ama wonum a wo manya saha wesebi no yede wonum atoso wa bra wo kwakwaji ayahwe ne ayasa ede afa wonum kidney ya wo hawaba ho na wontua kapreba Dr. Matthew Poku Prempe ensem say and what it tuja the facility not long ago. The cabinet proclaimed bust left, right, and center on dialysis. Got to the stage where consumables, as far as dialysis is concerned, it's sad for me to say that classic case is something that has repeated itself over and over. I was saying that Ghana Health Service is not political. But every time and then, when an image breaks down in Colombo, it becomes a government issue. When a bad practice goes on in Colombo, it becomes a government issue. But there are hundreds of hospitals in the south that are being managed effectively with these issues not happening. If you recall, not long ago, Colombo theatres were renovated, obstetrics and gynecology theatres were renovated, brand new spanking in Colombo.
And because the food being produced, it wasn't used for months. So I think the first thing is that the government should have a rethink about teaching hospitals and Ministry of Health when heart problems and kidney problems and liver problems. You are eating good, and unfortunately, you are eating good but bad. So it's affecting everybody. So if you are a doctor, what do you want to specialize in? You should think about the diseases that will be available for you to treat in the next 10 or 20 years. So with that, government has decided that not only childhood cancers are being treated, not only breast cancers, not only other things, but we are also starting with dialysis today. But like I said, sometimes if you have your national health insurance card and you visit the hospital and you have kidney failure, but then that hospital hasn't got a dialysis machine. Just like if you have national health insurance card and your district hospital, what is the use of the card? Senior Doctor Matthew Opoku Prempe, Frankakita for Bedi, Treadman people, so Kokoma Yokono, and Yetie no, a fair Ramwang, a one national election security task force, no, ya doctor, Ekufudan Palia, 1 year IGP, Wotia no. One so ene empenyu for ya wodin tintima wo amanyo kuomo ahodo no edin hyiamu ya etwa to okra fa hyehyɛ ya wonom so aye ede ama afiwesi abato ya memenda ya ena eba so no ho na doctor Ekufudan Pare ensam dodo na no wokan ya kyerɛ mo de niam agugu akwan mu ema wo biebie mu makɔ ede kyerɛ empenyufo ahodo ya amanyoko no otuatua no na enhyiamudie no achi wabra ekɔ so ewo eye wonom headquarters police headquarters e won kran no ena general secretary de ma NDC amanyoko no yewura fifi viave fiave kweti wono so ene nsentwerefo kasa ye na senia wosi ede pen 2 prosifo wonom hyehyɛ ye ya wo kyerɛ sɛ wonom aye ne ho no wo kyerɛkyerɛ mu ede ma asene ma asei. We have questions that were very well answered. Our concerns were addressed. We can say that before, during, and after the elections, we'll be giving clear assurances regarding processes that will ensure that there will be immediate resolution of issues as and when they happen at a very highest level. We've also been given a clear list of the officers from the very top all the way to the constituency level that we could immediately reach in order to get clarifications. And the platform for resolution has been clearly explained, such that key political parties, together with members of the security task force and also the electoral commission, when there is a need to bring all of them together for clarification, to be done. As far as the NDC is concerned, I would say we are happy with the assurances that have been given. We hope that everything that has been discussed would see the light of day come December. Yera fifi kwete wano ene ye trafo ede mandisi amanyoko no waso mani agyehyehye baabi aba bedru ni de na niam ba ko mienu bi nso so a wo kyerɛ sɛ wo mu yi a betimi ahyem kena ama bibi biada atodwa e wo fan ye so e wo afiwesi abato no nso no wode to wonu anim na ne kasa no wachi no ena director of elections and research ede ma NPP amanyoko no Yera Evans ni mako wono so ekasa ye na yenko tie assurance anase ensem a wotimi edema ye efa abato no ene empanyufo a ene bambo ho nsem nyina da ehye wonom nsa no. We've engaged with the National Election Security Task Force. Already the presidential candidate, His Excellency Dr. Mahmoud Bawumia, has assured the good people of Ghana that he stands for peace. He wants Ghana to go through these elections once again and come out very peacefully, so Ghana will remain the victor. We've discussed the de-escalation strategies of the National Election Security Task Force. We've discussed the state actors who are going to be in charge of security issues. We discussed
the concept of machoism, the New Patriotic Party has given its assurance to the National Election Security Task Force. We are only concerned with continuous misinformation and disinformation coming from some quarters. When Dr. Mahmoud Bawumia signed the National Peace Pact, he appealed to the media, to heads of political parties, and the security agencies to respect the rules of the game. And she yɛde ato abatoɔ ne ho no ɛna Dr. Mahmoud Bawumia bra ɔkɔ sign ɛyɛ asomdwie apam no wɔde to nsɛntwerɛfoɔ akandifoɔ de ma amanyɔkuo ahodoɔ ɛna afei bambɔ adwumakuo ahodoɔ n'anim sɛ wɔnhwɛ na entimi ento dwa sɛ bɛyɛ afi wɔasi abatoɔ no wɔyɛ na biada ɛmfa so ɛnsie na sɛnea security task force for elections no wɔnom ahyehyɛ wɔ nneɛma afa ne deɛ wɔse w'ani sɔ papaapa ye wɔdwumadie no ase ne kurakura mu no ɛna All People's Congress APC General Secretary Yera Mordecai wɔno so ɛde wɔsei etwa ato. We first of all want to congratulate the Ghana Police Service for the professionalism shown yesterday for the special voting period. It's a good example in the right direction. That is to tell us that we are prepared for the 7th December general elections. We are so much excited about the continuous engagement of the National Security Task Force with political parties and other institutions. This is one of its kind for this particular election, and we would want to ensure the good people, assure the good people of Ghana that Dr. Hassan Ayaga is a man of peace and would not want any Ghanaian to lose his or her life for him to become a president. Because the life of the good people of Ghana are very meaningful. Without peace, you and I cannot exist in this nation. And I plead with all Ghanaians that everyone should go and vote on that day peacefully and walk. Abusia Yera Mordecai wɔno ɛna yɛtwerɛfoɔ de ma APC amanyɔkuo no wɔno nso ne deɛ ɛna yɛkɔ ekotie yɛ no na yɛwura mu a na yɛbɔ hwee deɛ ne akyerɛ mu ɛwɔ sunyane ɛne ne mpɔtɛm na assembly members anase krokrachifoɔ bi a wɔnom sunyane is kropon assembly no wɔnom nso de ato wɔnom a wɔkɔto abanyame yɛ adoma dame menda ne nyinaa ɛwɔ empɛsua no so sɛ wɔnhwɛ na wɔnto aba ɛmfama parliamentary candidate ya wɔyi no ɛwɔ NDC Chinebata amanyɔkuo ne mu Yera Said Mubarak sɛ bɛyɛ a mpuntudwuma ahodoɔ ya wɔnya nwura mu ɛwɔ mmarahyɛbadwam kora no wahyɛ ase yɛ no wɔmmra mɛtena adwa no so na wɔntoa so ɛnyɛ dodoɔ no so ɛmfa ɛntoa wɔnom so na bronkuma egu nhyirani mpo ne kyɛ sɛ ɛbɛso abiribra wɔnya nkɔyɛ mpo no wɔnom ahu mpuntudwuma ahodoɔ ya wahyɛ ase nti no sɛ wɔtoa so na dehyɛ no so ayɛ nadɔm ama watimi awura mu ɛwɔ mmarahyɛbadwam die a na wɔ gyidie mapa sɛ wɔba ahotɔ ɛne yɛdie ɛbɛba adehyɛ no so aboboa no yɛnua a na yɛato ne din sɛ sunya gyegye Said Mubarak aberanteɛ wei ɔnkɔ mmarahyɛbadwafie ɔnyɛ common fan ɛdeɛ hyɛ ɔne bi na yɛhwɛ mputu a aberanteɛ afa no ato ne ho so a ɔyɛ wokɔ baabi te sɛ Tana no mo ha yi megidi ese bi mu ni mo bi nso ni mo Tana no na da hɔ na sɛ ɛma na kwa kɔs nsu a pan na so ɔmo no ɛno na ɔmo bom ubisa sɛ de nti na ɔmo bom a ɔmo se dan kyɛm no egugu kwa no so nti sɛ ɔmo ti de na kyɛ sɛ ɔmo akoto nsuo mu saa hɔ ɛna ɔmo ta nsuo ebe no na ɔmo twa kwansi mmienu ansa na ɔmo akɔsɛ Yera Said Mubarak ekohu yɛ ɛda na ɔkɔhu yɛ a ade anhye ɛna machine ebetu nsuo mu ukɔ baabi te sɛ yɛmuri ukɔ baabi te sɛ nwowasua yɛasɛn atua ahene afisim pɛnkwase zongo kyɛ sɛ akunafoɔ ɔkyɛ ɔmo akunafoɔ haw ɛne haw ne yɛkan
Akunafo who was Sunan municipal high now, meeting like I said, 90%. It did what say. Uko Sunan Municipal Hospital was si mortuary of more than one. Ama. Yo, MP out here. Service. Sanya. Abusia ni wakasa ye eyon monyafo Hereford Kuma would wani chiremo ewo nkrankrom abato bia ye no ehye sunwane iskropom ni mu a wono so na wokọ ekokasa ye wabra wono friend central phone hyiemu na wono etime ekansem dodo na de tre ye no na yenwra mu Ashanti Heritage Front eye ekuo bi ye no ewo Asante Mantem asenom na abusia wonom eka MPP amanyoko ne ho ebi wonom ede sobo ede bo mampanyi dada John Dramani Mahama ya wokita Frankemo ede amandisi amanyoko ni se woba ebra woba adwamu no ya ade anema ahodo ya woyeye na enam so a wokọ opposition nempo no wo hwe enema ahodo ne hyehyeye ahodo ya wodema ye kumase wonom a wonom so ye hotel adwuma na kyesenya ade na eso ene no enam so nte no wose wo mo behwe na wonom ato aba de etefise metro menfo ahodo nso a ebi wo ho aye to aba no mo de mo akwa ginagina mu na wonom ha wonom mo ba beto aba no ye tam ballot box ye hunahuna nkofo ne ade no wose ebasa na akwakoye adwen ha de ama wonom so a wo pie akwakoto aba no ene abato no nyina no nti no ena wonom friend central phone hyiemu wo kumase ase nam so panyi pa ya wodi ekoye no monyafo Collins owusu amankwa kane mra hye badwane ya no wo menhia no for abato besia so wono ena ekasa ye edema akuo no former Gorito please Ora Alfred Mahama Ninua ene Ora John Dramani Mahama Richard Jakpa Wilson Adoy omo chichiri se point ben ye be faso e be fomenting trouble in Ashanti region yanka bi nshim ye grey asundie frama na airbo ye makwan e man crofon fa amayosemu aye no so e be destabilize ye region no e maye enuti ena we of Ashanti Heritage Front yes say san crofon no ye di o titentite na ye behwe so say adwenboni ebakra timu a otongu omu dwumadie bi o ma hyehyɛ awugusu hyehyɛ no anya dwuma ne anya dwuma kyina and we want to assure mu a mo nya akwanya kɔto aba no sɛ obi a ma ne yam hyehyɛ no munya kokodro Asantema stand ready to protect your votes as a group. Mu votes no is protected. Munya kokodro nkoto abani boom e farmer doctor. Ebusia ne kasa we say ye chi no what was so e de kire ye Roma Hamasa da Roma panyi entna fie emasefo emfa no ntino bra wa ye panyi edi domo anim e wo NDC amanyoko ni dim no wonya na chitafo no ene ni kuoma ne kasa kire efise aboa no na no wasade akrapo na wonidi entwa esuo na wo hwe NDC fo no binim se de wasiasa wonhwene so yi wanim na wodidi mampanyi dada ye ruakufo atem na ebi etimi asone akotufo seto abebio wano so na kachina wase yade a eni a etranton se no e wase ye hwe na ye bra na se ne nyina no ye Mahama e na wode eso afisi de jawa na ye de aso e be fa ye man akobo ni fidiase ni nyina efri amayofo bia sabi womo eni won huni ne se ni ntino womo ayo omo adwene se omo be se kemami kabi omo be se amayosemo ayeye all because to me come edi womo and sa amayoko no eye NDC National Democratic Congress na mimi anom die dikai ye hwe edidi atemu a NDC Frank Atuni former president John Dramani Mahama
catch Ghana mine, including Asante mine, say Obia, Oka, and Puntujuma, Oka, Sebi, Apoya, Kessia Benny, you want to know, Sebi Pano, Brunise was one of the kind of say, stupid. Let us say, we need answer. Nukreni, Henry Kasasa, and Nuti, Yay, Ashanti Heritage Front. Say asamoa mapenida da John Dramani Mahama ye no ye kasapa enye kasafata penina ope o man so adi su bio Ebusia ye koye nim na ye ramu wonsem foforo mu na so ansa na no ye nkwaje mizo free drink ni 5 jimis ani bi eno mizo no eya no no de yankasa ye nuaba ne mu nsuo ena ye chinchima hoodi wom dwabodwumedie bi ase no wo hia bi e de aseve wo bro nya benu ada ena ye de etwa ye num super de no nti no ya no wakọ akọpẹ bi e de ama abusua no 5 jimis ana ye energy drink ginseng guarana ene enuaba hodo ye ma hoden eyi ntini mu fi ene ye de ahye moment no bunya bia ebetimi ahye okubu Bamadi afa bene fre bebi awo bi adwumedie bi awudie bia no yemfa bi emrel e wakache eye 0246 270221 0246 270221 na 21st clinic sciatica expert usisi achintini yes awofa oto ase efa usram saatisi wanantu na akwakosi wonanti wafa na emrom ho no wode ne ya na ya wo ya atwetwe ya wo no sede akwakodro bia no mensuro bomoden 15 branches aya bie no for ni kiremu ehwa overseas for radio nche and asante mantamasem ye wo council quarters kwa junction ho e wo boase afen kranza ye ben children's park no sunya ne so no ubehu ye e wo regional hospital first gate baby a ATM ofidie ni se no ne hwe ni mu ho pe ni mia hodo yade bia yesa awo ha fa bedan yen ne ma obi ento wo na so fra abey na ene doctor senetwe nkomo 0540 311 0540 311 311 after 0249 311 311 Sompa chede anu gusua ya ekoso 1 Media Foundation waso obema me kunafo nwisia ni nyankanso ani age ewo afia wie ye bronya biemu wei ene de toso emprensa eno nti Dr. Blessed Foster na pamfo ese yensra wo sada Roma waye ye de ya bronya nka ba be ye sanse ye be wo Kristo no achede ebre eno no wode bekwa akwamo obi no mesro ekunafo no so hia bi ni nyanka no Fabra Sompa TV ne Sompa FM adwumako mu ase nom ewo kumase so ame ye benom hotel fei sunyane nso no won sabekan yen ewo night market wo ena afen so kranza GCB dynamo ena ye wo entoma na wonta de mpaboa ye beje ne yada wase enuane tese anwa emo tomatoes anase bi etina pasade na wo amsro memfa enkame yen eno ane se wo be ya wo de no momo ebia baabi a wo no kwan wa me ha ho fa phone no emma no eye 0598 559802 0598 559802 and 0241 272990 0241 272990 dear beba ayetha 1 Media anase Blessed Foster onyankopon shraw se won so yi bi ede aboa meka se usisi eje hwinhwinhwi me ya wo yakoto aboa usole aboa wo kwada kra de abobo wodofo kokon so so tuatua woto ama ebia wo kwaja na so kra na ye den de amaw obi wo hwa nani kokon ti wo hu ade ayam timbre fonti na kwakope asobene ene de abre woda bia utifa dwawo eye 3 classes Coco Master a drone near no and a year can for the ama pharmaceutical shop will be a mono a busu a walk when it do more dear. What do I need to walk on a keba dani heba missy heba any api dank jiabe nefre ko pebi to tobenya for swan wa jakran so and the frinyal wami and sayami bubo ding so 0546 107 107 0546
107 yakwanto ho nsem nyina dadade anoma obi obetimi di yakọ ede yaba no eye express group enfa won se yakọ akosua de yakọ akotena ho ede dwumaso de abo ya brabo anase dwadefo ne yakodi dwakofa neema asa banofo ni kiremu ewo Kumase Asafo Labor Runabout Keneshi First Light Watema East Legon Takrade Sunyane Tamale ni bibie ni wabo won sese ne wo ho ebusua wo kwane wo ba wo bibie mu fa akwantuo ho no wo de hye ne nsa ye di adanse a cho se wo ma won nsa ensi form one man is 0249 000448 0249 000448 and 0508 111343 abusia yensi aseni anu munso mra ya bansam no dodo na ena akachire ya de beto amoso 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipedua biara pomden ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ya brakasa powder siesi nipedua na abo akwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yadru FD ahwehwe sankratu mu agiatum sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina bebeko me nkrata krani ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour and se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a kwai wo Kumase Asafo Labor Runabout hwa Accra nso omo Carnation First Light Tema omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From mo ahomatro for iso 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why?
because Boris Bees Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Bees Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Bees Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Bees Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Bees Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Bees Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Na ade na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh, Mr. Entry, also yare ya titi bi benfie pi nanso ne yam nnwo no da. Se me kire no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa. Menyi ni se what ulcer tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kutia ulcer no bia ma no anom. Anka ne ho ato no dadaada. Ulcer dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture. Akom ni nkyeremu. Ulcer yekura eto yefunu ene ensunu mu. Etuma wo yefunu ekeka wa. Wogire wo ho a enyi. Ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie. So how eye ulcer de a compare Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto. Pedudu atua ko Okanshi Drug Lane, Kumasi Dani Herbal, Takradi AA Mensa, Anafre 020-3822-855. Apefo, abatan ya wama won mofra no fo, ene mofra woni mfie dumienu enka ho. Haxa capsules ene ne mixture. Ulcer tamfo, edie age adwadie nkratoyi yi atom. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa, Adeshemaima, Yamamumo, any share, any train. Sompa TV Sunye, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9, and a Sompa 90.7. You know, ya kabomo, and a enumero, Siabrim Casiano, yet the air daimono, ya quiet name, a ramo, a what and send for from one. Yera John Dramani Mahama wadene ntoa bwahyehyɛ so ewa asante mantema senum na ede toso ensiano eyade a wadene ani akyerɛ mu ewo akrokere fomina abatoɔ mpɛsua so sɛ bɛyɛ a wɔne adehye yɛ wɔ hɔ no so no wɔmbɛtimi akɔakɔdi kasasie ewo abatoɔ yɛ a ɛda yɛnim ne ho na ne nansia na wɔbɔ mu ntoa no ene de toso miensa na bra wɔkɔɛ no no wɔkyerɛ sɛ wohwɛ mpɔtam ho a ene efuma gudi etuo ya yetu ne kwanbɔne so no ebi nso ewo mpɔtam Ghana man nyina da akwakwaya de so akɛse yɛ hwɛ na yɛ pɛsɛ yetu ase na so no ebi no mukeka se yɛ John Dramani ban ne galamse na afɛ no ɔbɛyɛ ne mo wɔ se da bi wɔba ɔbɛhwɛ na watimi aboa etu galamse na se na mom watimi etu empɔn ewo efuma gudi etuo ya yetu ne kwanpa so wabra wade hyehyɛ ma pabegu kwan mu ama adehye no binom so anya adwuma ayo menim sɛ adanse ha nyinaa small scale mining yɛ ade ehia mo NDC yɛ ba bɛyɛ nhyehyɛ papa sɛ ne bɛyɛ NDC yɛ ba bɛyɛ nhyehyɛ papa sɛ ne bɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ small scale mining no ne ɛsɛ yɛasase ɛkwan foforɔ wɔ hɔ a yɛtumi yɛ mining no na yɛtumi siesie asase no wobɛkɔ aba mfie mmiɛnsa mfie nnan wobɛka sɛ ɛnyɛ mining wɔ hɔ da nti saa nhyehyɛ foforɔ no yɛbɛfa mo a moyɛ small scale mining no ne akɔkyerɛ mo ɛkwan a mobɛyɛ a momfa nsɛe asase no enti ɛno nso yɛade a yɛbɛhwɛ ne ayɛ enti Ebusia yɛra John Dramani Mahama ena yɛkɔ ekotie no na yɛmfa wese nto apɔ ɛwɔ kaseɛ no emu Asante mantama senum de oboabo adoma no edema eye MPP abanyoko no eye Yewura Francis Adomako na panyi de atodwa ehwese wo hwe nsem a ekoso ewo eye Yewura John Dramani Mahama ne nto aboya wode ahyehye so ewo asante mantama senum ne NDC fo nsem bi ya wo kekede ekire na wose etwa se fatase yehwe na yetimi eka ho asem
Penny a friend central for Shiamu, Nani Shiamu dear Nimono and our day equaco tuja, say what champagne phobia or dintin mine, a warrior John Dramani Mahama, one also, and you quaya a woman and two abonning may be to say for Kwame, a fair rastan dobe. One on Sembia walkie cassa say, will be a quackoshisha so per se, where ye Rajon Dramani Mahama free wabla wabantu wabowa santimanta masenu biye mumpono NDC parliamentary candidate ni so bi wo ho a asa ni pebi pese waje won kwade free wonsem wase asem wei eya asem kese ye wase yetimi esomu ye na enhwehwemu etimi kwaso fi se asem kese ba franka ensi so ba bia wo hu sa asem no anase wakote ye no wase wode emu enhwehemu etimi eba na eno krampo echi no wonom ehwere se enipa bi wo ho a yewra mahama ne campaign wonom de muntintin mapa wo hwe ne ma ahodo bi ya chese wonom kasa ene ne yoyo bi ya wonom so de de tudwa na ebiti se yewra Kevin Taylor didi atam ahodo ya chese wode edi mpanyimfo a wonom wo soro ho atam no a wase anu oden na yenko enkotie yewra Francis Adomako mensa wa bra en central phone share mu no waje akasemu ya na wo kasa after eating their fufu, they will go and vote for stupid people, knowing very well that fufu is a traditional food of the Santis. It was too reckless for John Mahama to go that low. This was not a plain insult on the people of Ashanti. It's a great sign of disrespect to the people. For once, John Mahama should show leadership and apologies to Ashanti region for irresponsible actions of his campaigners, to which he is the ultimate beneficiary. Our third point, crude voter suppression strategies. In the final lap of these elections, and particularly in the Ashanti region, we have taken notice of some development that wish to equally bring to the attention of Ghanaians. The NDC has activated a voter suppression strategy in the Ashanti region, and we are glad to say that it will be rejected fiercely by the NPP. This was rehearsed in a single by-election, where they tormented troubles in polling stations where NPP was strong to discourage voter turnout as NDC polling stations voted in peace and calm. In the last weeks, two incidents happened which have strengthened this notion. First, around the new fourth junction of the Garages Aswamiko constituency, NDC functionaries were distributing NPP t-shirts to their supporters to engage in mind-boggling campaign. Video attached to it. MPP Ashanti Regional Organizer and Yakoko Tieno Yura, Francis Adomako Mensen Busia. Yesi ase nom ne achia mu pi na yada mo asenso pi ewo mo bre ne mo adaje ya munya ye edema Sompa TV afi Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 ye kasie ye de mo asida rampi mo sie duma ye rasante abo benede